Yamu akoba biemne na wasemradum TV bedwam dwumade yi eso wote sa 16 anase enwum yi na wahu se Dr. Time daso Midimafo Heba Hospital na edru so a yene no ba bedi enkomwe na won mo ye wo Midimafo no se nwum no ye oda eno ano wo maka no nanso doga benti ye besa sim na yato aye nkomo no so midi ye fia Amankwa Tamaklo mewo Dr. Edujemfi aka Dr. Time so na ya mu akwaba mejoso pa ebi aboko de nyankopa do eduma mu koyenzo ekoyi pa de nyamiase de nyamiase onyum no 16 no de na abo yare no ana yare sabia no tofa yes ha pepe so ade ya chimbi eni pa foforo benti adaroma yo ma me na otufo nyankopon ase na menchia Adom TV ahwefo nyina afia anano mai bi ba ye hospital na sam nyina ne se Midimafo mosa me yare na me pesa mo kire me adekode a mo de sa me because me nyini me wo 88 years yale a eka me a me sha ase se me siesia me nananom mpanyimfo no na duro bi ani asase we so betime de maba enkwamu biem kosi se obi a wo han me dan ede me ba Midimafo na nansa me sa sole ye ayaresa de mosame na mpese me hu adekode a mo de sa me because na nya de se bi a meduro no me sa ba enkwamu biem mai ba ko se de metie nyina se afi do mo se enye yie biem de aduro yi de enye eno pane asoma metie ya na etwato na mahunu hwi biem kosi se me sa mani ba me ho so a that time na eno de na me da hospital eye emergency konfoanoche na mani tsote me no na me da me mpa so a me ma etwa me ho ahia na me bisa won se na mo de me ko hin ena o se ye du ko Midimafo o se krachi tamana yale ni mu nyedin no meti ne nka na menim sese de ebi no betena afidie so a o moto atoa no saa bi na ono so ye dai otie na anano bi meka se me ba bewura adwumam na ma me bi to a na osu na ma me ni su na menti ase na la no otoso miensa ohu me se me ba no na osu enti ebra me ase na wo ba mu no na me bisa se adenti na osu na o se one ne ma ne kunu enyina e wo US obu akonta fie be numnie na yare ball no wo US wotena wan fie mienu kom fie miensa anye yie na ne kunu ne mmaka sa de omra Ghana bia de abrofunt be bia na we akoye abibiduro enti oba Ghana de oba se o because US hodi a hon okfan medical equipment dia a ho and a best enti na obeduru Ghana hanso no baby ansa na obakwa no wodi kan bi mu a oba ne sika ne bra obon US nyina wato ne nyina agu wo hebe yi ho last one akwa de okoya de wo say papa no charge me 20,000 Ghana cedis ono kura no oje mabodi na duro na menum ye de na makoma ete me san frɛ no a oka kyerɛ me sɛ men kowuram kopedua bi me wine na menno ana mennom na me sɛ na ka me minum fura enka me gina se afeka me fere bi mu a wonfa me ti wonka ba busu me mienu komiensani me ba ye mabaha mprensa me ba ye me meto wo hada nanso be gidi se me hye waduro yase e amabaha eneka ho mprensan maka kire me ma se bosomi wei awieye mesan aba US na mete wonka se wo ba no na I am tears of joy na se dipa ba yale wo behu ba bi adupa wo na waton na japade na ne ho sika nyina asa anopade me pesa me ka kire obi a wo hwe ne se de wa chinchina bre de wa nanti abre de wa to ne sika agu de ya dada no
se ya ma na yaresa nanso esan se yale eya na obi kura yale so obi yale na wo se eja nan po onfa na woni na ho beto na obeye because of sa opa yaresa sa no pa yaresa nko na wo pa entie de obi a eka da bia me ka me se wo yale na wo yale no wa yale sa no obi agye ho contract me kai sister bi o wa kra sa tam na yenya mie Kumasi branch and wa catcher ni near Kumasi se ma hwe me di mafo a na me pese me ba ho ozo de mu hunu nyina anya ne kura adanse ne ya adanse hunu emma oso wa kan ne press so wa ka bi na ne sister no wa bona ye de atogu da ko de wo se wono ankaza on frɛ no na wono abeba obaduro me di mafo behwe ni pe egu ho adanse nkuru o se doctor me free hampo na mayaresa na half cry dey yakọ because of say me said bisa wona waba hada enyina se ahate sen the doctor me nya nipa ba akokora wo kan say uba ha enya ana me ba ha amwa me da na me nso me ba ye no maka kire me say se me ene enia di eyefu ne ba na beni ne tonkwanta ya pa because of say me hu say me yale na me yale no onim hu bi mi ba beje ma yale san eye ne ya doctor me ba na otwumi enu epe enene me koda na me hu hyehyeme ti se de ya suja agum ni padua mu me ntumi ntenase me kai mai bi oba hospital sa o the doctor me ntini me bi ase me se opanyi e de na wonti ase the doctor if you be busumi nsia na ahohyehyɛ esi me so enti busumi nsia ne me nkɔ adwuma da me wo me fie kura tam bia me hye me washroom ya me bu nsuo gu me ho me be ya me take mu me ho hyehye me ka ya so air condition so me ho hyehye me sa achese me ntimi nya me ho hwe nanso metimi aka sɛ donhwere ba ko ne fa me be wura wo hospital ha me ho adwumi safe from me ba yen so wo ma maduro bia no mo edem se sa na nyame aye me dimafo heba hospital anano mai bi na yire betia tiem sa ni kunu no ye wohene na ekwa afini wonante da nanso afrika mu a wosi me dimafo na wo fro step na basro ho no papa na efro ba na otie tiemu na me ka se mre bi odifo ba bi ba hofuta kola de ba na asema obeka ye ne se obeduru ahomache be 4 na obedu ne nipa kakra so wo hospital ho na de onu wodi na ni hu ya on twantro ne se o se abofo miensa na ba akukura ade wo nsam na o tugu nipa no so na wo tugu o so a mienu edi akina ka se jewayaresa me di mafun be se ewi ase nyina hu se efiri awurade emfiri mi amete hey ayaresa ekoso kura toda na me ti bi se awurade na adai because of say ebubuafo enante enifrafo esna panie stroke ne diabetes pressure ya lien kaye yesuro nyina ayentete ya case doctor sifa kakani bra baje wa yaresa sawo ba me di mafun se wukura bi se wunkura bi obiala enya na yaresa wa medimafo heba hospital empebebe na matna tv so atro challenge say would ya wo see wo say waba medimafo wo ba ye ne yale a wo de ba ye ne enko would ya shia me wo pokuya se mayera wo ba se me chef di ye no so ne mu se ampa wo de yare wo de ba na enko na yare da so wo ho asika wo tu ye no mesa akwa am multiple by 10 times because me juma me di eyi because of say yakopon adama say Friday me tenase premium service empanyimfo MP ministers omunko na eba nanso no obiaba na otwe ya na otwe foforo no na ono so wa recommend onua say ono so embra premium service na me ka kire ewiase nyina say me Dr. Edu Jamfidie me kire eyi obi a otwa entoro anano woman bi ne ba wose hania na lady ni yi na fuso na ya papa no wose waye operation pre 9 na oye bia eni boso me mi na asan aba
Where 3 months ni so asan bama na funu hwe de nkyɛnkyɛn ɛhyehyɛ nkyɛnkyɛn ya tum sɛ nipa mobo na wɔse anytime bia nso a ɔbɛ divert afa herbal de etimi yɛ emergency sɛ saatam no wankwankɔyɛ operation na oni asɛm bia aka na nanu de esan sɛ abɔ apis wonti no ɔmo yɛ ɔmbɛgye ne 10,000 ɛwɔ 37 na watime nka na ọba no pese ohun se edie na ye different mimi heba no ne heba dodo a wanom no nyina me ka kire se mama ayare se ennim nsem ekura ewo nyam nsem na emo me gidi se de me nyankopon ni me hwamoda no henia no ewurade ennim hwamo obema no afiri ho na bie me san ka kire se me hwe akora no up to 40 days. So 40 days no henia ne ankwa me nisika me charge mo me gimu 2,000 me tuye 2,000 biem so no 10,000 na omo de be operation wo 37 me san etua e de ayede amount na omo ba second time no ewurade nti na eye ya na e kofrem na me catch say me ntwa nkontompo da me ntwa ntro nyi obi 1 cedi ana 50%. Die metimi ye no me catch say metumi ye ene eye wukuada me free ha me kwa kwatena se wo medimafo herbal hospital ekina eye ya wada ekina metena se ewo pokua se mayira kumase fo so atena se wo abu akwa agogo da bia da e fro ne da ye adwuma ye ni holiday Monday bia metena se wo kumase abu akwa agogo ya wada ekina me kwa kwatena se ewo abu akwa agogo obi biara yale hanu etete no enenso doctors na educate atros that me free ha me call nyame yaduma Friday premium service no obefre no book appointment 200 cedis 200 cedis no wo book here ye ma code na ye ma time wa wo de beba na me catch said na otwe appointment service no ebeye brutal because of say bebre wo ho ayale a wo de ba Friday no on san fan kofi ewurade aye ama me bebre anope obi si mesisi me chika se ni kotodwe ontumi nante agede e wowuo ana yesi ni pe eno oba medimafo a ontumi se wunwi anope yensie yemfa wo nhefam na yale na etito yale na hawo a bepiem wo medimafo herbal hospital oba wo pe ba makake se ya wo duro no enye no be wi bitua bi se bi di bitafore bi eti se one thought wo dugu wonum guna na judumi no wonum wie ya na wonu kuna hia mo hia biem babu so mi so wona nyinse na ba betom nyinse betom wie na watua ho eka wo ye bema na ewu emfie duni wona wo yiri hia da me catch se 24 hours bema ade biara hawo o bema na afoma kate se pen drive me patcho nyambu ekina hia me ana Friday book na hia me wo appointment service ena mako enum ebesa se ekese tenten tetrete kakraka pipripi bobrobo na wo wunya size wo pa wajai edro do yusu adanse wo edro we won eyem pim enti me kachire obi biara se onka na komanto de yem na ho mapie mo medimafo herbal hospital yesi ensamoni ndi na yechiche edin medimafo wo yare na medimafo entumi ansa wo yare ya babi fufuro bie ne ho bie munim bebiro ho a oba ba akumi na se de open encontema na wa divert akwa different hospital na de na ewo mu a ni gine se wo nipa no o free medimafo no na wo nkura poma oba na wo nkura poma se bia o free medimafo no also no de free ho a omra biem no na tipaye ana ya Friday aba beka ho medimafo ayaresa bia nyina headquarters be pm obisi na ni huna de anopay omla mayen 20 ase adadua 9 40 days du na na enhuna de no se wasan ka se enhuna de a sika ye gye na metua tamstan asa de amano medimafo wo yare ni bia ni da so se onya beduru medimafo herbal hospital nko a se yare ni ete sede efiri soro efiri asase efiri asase mfimfini ana efiri hin nyankopon adum ti yare nyina last stop medimafo herbal hospital
because of say awurade no ala na wasane free osoro na nimunyamu aba betena ho ehwo te say Jordan twese ubeduru ho nko a oyale ne bekọ ewo Medimafo Herbal Hospital be pm ewo ho yeni holiday da bia ye adwuma na meka kiro se obi mfa poma ma Medimafo mfa nkofie obi ntena hwi mu anopa bebiro wa poma wade kon on sanfa nkofie dog me number anopa bebiro ho hwi na wotimu no on tena mu mfa nkofie da agede ye wuo ana yesie no na yentumie ye number ni na 0244 77 4282 0244 77 4282 and now 0500 727215. For number way, next year anope ana echina ana Friday book appointment now one-on-one with the nation's doctor. Now one fat time because ononkwa and what they ebre eto yale so. Yeah, da Dr. Time that's what I say. And then so enkoma wo dia bre Mr. Freno. Na wo dia yare sakura na bre bi beba chede ensu besu. Yes. Tiko Medimafo Herbal Hospital na ko dia yare sa. Meda se yem komra no ba ko bi ho ye ba ebeto so.